Yada wase yamawa jo Sompa 93.1 FM Sompa 90.7 Sunyane ene ne mpatam aya Sompa 98.9 numere ba bia wo bia no yada wase yamawa jo ensu na gugu kakra enti taxi drivers no trot drivers pragia abobo ya ba bia ya wonam bia no adwobre ena numere nsam a yade ebre wo no omampani abadi atire Dr. Alhaj Mahmudu Baumia waso apasomu aye adwuma bi ewo asen praso ene ne mpotamu na eyede ben asemu a sawo kwa Ghana emrase badwamu a empanifo bi ani abre ya omode ensese ne ade akoto mrase badwafie ho se emrase badwafo no yehunu ba bi omugina obenkum anasa nifa efa LGBTQ no ho na ne BBC ntie beko na ya genkyeremu ewo saasam no ho Asene North ana ya duru na jachi kwese ho nsansam a ekopiemu ewo Accra High Court no na bra Justice Mary Yanzu etenase no wode asambia tudwa efa sansam no a eda court na nim no na eyede ba nsam a Owura Johnson asiedun katia ana ye dwamtrani edema NDC amanyoko no amanfo se no owura asiedun katia se de wadan sofo ana na de anie ane ensampi enti na amanfo ebusasa na Dr. Edu Anane entry convener adema pensioners ye enebehei ensu branch matia gumanta no baabia o na omunso guso ya omo pekete na pekete no diem na efirimu eba yede mu asem nyina soso ebepremu na adesian so ye nam sunwane ene kumase kwantempo no so no serese no kure nyame anim ne tomere bia ya na eniema papa efa kwantempo no a wonam so no na wode asem bi ama ensamtwerofo ntiti yesoso yede ho asem ebrew na ukwa Ghana emrase badwamu a efie ho no emu ya achamienu enam bibi ntia na eyede ben asem a adesia ya ewo sunwane ena etrese ampa nukuranie eniema dika na asem dika asem no so editie ne sayenti yanuanom Sompa 98.9 panifo de asem bi ato womanim na eyede nsam a yebakọ bono mantam no emu bro mantam no mu atena ye hwe apomde nsam so no omde style bi ebai na style no na ye na form style bi ana omde gu ho ne nyina no eye bibi nti na ode style no egu honum na eyede ya na nsam no ebi ka ho anwumere ya yesim kunwa no yede ne nyina ebra wo se anwumere no nsia brem kase ewo Sompa 93.1 FM Sompa 90.7 ewo bono epo FM enkoranza ene ne mpotamu na ubufa ho be pie sunwane so a ho so eye Sompa 98.9 yami ensa ne yaka bomu a yede nsam no ebrew aperitivo 5G ana mizo ya no ne anwumere yi ensuo no gugu sa no nya bia what my god my goodness eja wo mu say ya style bia bi gibi na ebeboa o nana kwabna kase na anwumere yi onimadi enhyiamu yi Omampani abadi eche Dr. Alhaj Mahmudu Baumia wapani ya na ehwe ni musa obekura franka ediama NPP amanyoko no na wakopiemu ewo asempra so ene ne mpotamu ama ampa adwuma wode ma contractor se wonye na wonhwe ne wonyi akwan ewo empotamu honum no nhwemu ama bibia ntimi nkoso no contractor no aye na adwuma wie ama akwan ahodo ya na eda empotamu honum 31.2 kilometers ya efiri asen fosu eko asempra so ne ade nyina kyese ene edamu sayia na ene da bra na woso apaso mu na otwa ahomam na hwabo mu akwan no padefo timi ahwe na akobadie atimi akoso no wode nsampi ana atudwa opani no wasam ayetietia wo se enanka nye nempo enanka wasasa adwumadie eba so nanka 2020 no mu akura ana wose nanka adwumadie no ba so na so se ye nyina enim se ewiemu baye na ewiemu satra ye nam COVID-19 nti na hye se dwumadie no na wo se ye twen ede kwa akire wampani asam ene se adese ye wo mantam mpotam ho ne ade yamranza ene mpotam ho ne ade de ye se ebeboa makobadie atima ye wa ede ama wo mu Dr. Mahmudu Baumia. This is a great addition to the completed road portfolio of His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo's government. N8 is a national trunk road that links
Ahiankwanta in the Ashanti region to Yamaransa in the central region. President had planned to cut the sword for this project in 2020. However, due to the COVID-19 pandemic, the ceremony was called off. The construction, this section of the N8 is a great step in the development of the road network in Ghana. It improves travel times for communities along the road, especially Asin Praso, Asin Breku, Asin Akofede, Brofredro, Asin Kumasi, and Asin Fosu. The N8 is an important link for the transportation of freight and people from the western and central regions to Ashanti region and the northern parts of Ghana, as well as our neighboring landlocked country. This one is a feely road that we are seeing. With the completion of this Asin Praso to Asin Fosu road of the N8, I want to assure you that our government will continue to secure additional funds, construct the remaining 67 kilometers between Asin Fosu and Yamaransa. Omampani abadi eche Dr. Mahmoud Bawumia etwaso echiremu chirensem trofo se wonipa yade a wose ayeye nti Japan aman no ena kyerese na ase wo mu no yede ma wo mu mahoɔden ka ho ena saa adefefe yehunu na wohwɛ sika Japan man no ede ema ye ne a na kyerese wo de kɔ dollars no a na eye $58 million ɛyɛ na enya sika keto akura nti omo ye ade wose ye bɔ maba super na yentimi nka akwan ene akwantempo ho nsɛm ebra yenka onabo akwasi amu akwata ono soso nasɛm na owodwumade no ase ne nsɛm a wode ma yenua bɛma Erika na ye wosi anam wo mfimfiri mantem no ɛno ne The objective of the project is to secure smooth and safe road traffic through rehabilitation of the south section of National Trunk Road N8 in this region. The scope of work for the project includes the following. 1. Rehabilitation of road sections between Asin Praso to Asin Fosu to asphalt concrete finish. 2. Prioritization to a 4-lane carriageway section of the road within Asin Fosu Township, measuring 1.2 kilometers. 3. Reconstruction of railway underpass bridge as a reinforced concrete box culvert. 4. Reconstruction and rehabilitation of drainage structures between Asin Praso and Asin Fosu. Provision of road line markings and signs. Last but not the least, provision of street lights within Asin Fosu Township of length 1.2 kilometers. I am indeed happy to announce that this road has been constructed using new technologies in the industry. Onaba kwasi amu akwata eye wosoafo wo hwe akwan na afenso akwantepo ho nsam so ensam nyina yenua be America na ye wosi anam mfimfiri mantem na ede ma yen ye kɔ Ghana embarase betwamu. First Deputy Speaker wono kwa na sanye embarase betwane de ma de se ye wo bekwa abaton peso no so wasante mantem ye Radio Wise na kasa nebra ehun sansam ekopiemu ewo emmarase betwamu na emmarase betwafo no ti asam no kakra na ho akohia se ewo se opia ede kwa anim sabaya na wo twa ye kowuram no onyabre na watie sasa no yie pa no wahunu ba bia wode asam no ebeto ehire se Ghana fo bebre epe ho asam atie se so enti oba ebefa no yonko ba wo Ghana ha na bema nso afa ne yonko bema ewo Ghana ha se na ebra na Joe Wise ono aso na tie dwamu ne na o chinchim stia no ebra na wo kasa na wo piapia nsam no so no entiebe the business committee. Two matters. One, the standing orders committee's report should be programmed for Thursday. So please take note and have it programmed for Thursday. Two, the proper human sexuality and the Ghanaian family values bill be programmed for Tuesday or Thursday, or whatever it is. It must be on the other paper next week. Other Tuesday, the motion for second and the Ghanaian family values bill be programmed for
Tuesday or Thursday, or whatever it is, it must be on the other paper next week. And that Tuesday, the motion for second reading of that bill should be programmed for Tuesday or Thursday. These are the directives of Mr. Speaker. Enya Echagu ye Joseph Osei-Wusu Obanumane Joe Wise, First Deputy Speaker. Wasanya Marasobe Jane de Madi Sheye wo bekwai abaton pesiano so wo Asante Mantem Hasei. Afei Jachi Kwesen. Said ye nyina ye nim no Ghana for ehwe nim se yewura Jachi Kwesen a wano ejamu ewo asen nofo no. Accra High Court di asempa na wo kan e de akere owura ne fise nyame ya adom a bosum ye wom de toso aduonu enson ene ampaye a ebedwa ewo asen north na ehwa di kan akọ ensam na ba ewo emrase bedwa mu emrase bedwafo no abobo hu kakra asam no ekopie mu ewo court na bra ekopie mu ewo court no na wote yewura odame ene chachuchu katantum sampa emra ho asam na yeka na natie Accra High Court ekọ atenase ema ebra okọ atenase no Justice Mary Yanzu na eti egwamu na ne nyina no eye de medikan aboboboso e de ama wiya na emranimfo e de ma yewura James Jachi Kwesen na omaye krado den se mo be kan na mo asane nso a ebra asam de kan kopie mu e wo court ansa ne yeba beduru ha no na emranimfo e de ma yewura James Jachi Kwesen asre court ne se omo sre court na da court no nyese bia omo huri atena court no konso na emom no sade court no nyina no betimi ahwe no matima ye adwuma no omo so awie peyo e de ma wo mo ene se yewura James Jachi Kwesen ye ka no ho asam no wo gina ekono ewo asen north by election ekoso no ne science omo sra da pa se ebeja court no entie asam a wo mo ade abatu animu no sabaye matimi ama owura no kwan na watimi akogina mu na bibia timi akoso ye ade ama na court kyerese tepi ye ne sa efise ade a owura James Jachi Kwesen aye no emra ewomuo ene sa de emra no ebia na tifi na ebia na afo bia bonkum bia nifa no eye mara ho asam na ye kan sabi Ghana afo na nya wo mo kwa wunya Ghana ni na eside na wo fa kire ho na betenam empo na ade se no eto aba ede ma wo no ne sa ye nti wo hwe yi a na tere se Adamu Sakande part 2 na eya ababa beba so ne sa ye nti ne ebra court no ekwa atenase no o ma tere se nokura ni o mema owura no kwan na watimi akogina mu na ebra no no o mehwe na mati asam no nyame ya adom a bosum ye wom de atoso aduonu enkono ye 29 for no o mefra asam no July bosum de atoso enan o mefra asam no ne nyina no eye nkakra kopum se o mehwe na o matimi adi asam no nyina adi awie wei eye ensam a akoso enadai ewo Accra High Court nti ensam no de eguso a ya yensoso yani edi akire Owura Johnson asiedu nkatia ya ye national chairman edema NDC amanyoko no mo amunya bi hwe ye ewo Facebook live ne social media handles ne de mo ahwe mani so ade ye pa Owura Johnson asiedu nkatia ne ba ya ye fele so Charles asiedu na wo jiramu ewo NDC amanyoko no edi musane manfo ensoma no ewo Ghana maraso betwamu ewo Tano South aboton peso no so NDC amanyoko no edi mu na ene eye na wota ye nyina ye nim se wona wo Charles akwasi asiedu yi wono so agyiramu tenten ewo asen north ho no mu a obia ehwe anim se nkunimdie beko ediama Owura James Jachi Kwesen na manfo kase na denti by election ne beba so no na Owura Johnson asiedu nkatia da ne ho sofo sesi era na sedom so da bi ne bada awoda ne ne na wo bom pa ye saa ediama no na tie general mpa ye kwasi ya minsrao ya motrim kwa sende wa wudai abuso awudai abeshia by election in say inshallah December 7 2024 so ma election hukumu wadi hukumu da adofo ya bompa ye edi wachi na awuda na bisi ede a wo action mu e wo fail in say December 2024 ye be wo fufuro ama wa parliament Owura Johnson asiedu enkatia wono na ye dwometrani edema NDC abanyoko no afeye ko nkramantam no mu ye nyina ye nim se ye maame no ene ye papa no de
omani abre na Ghana ni wiase nyina nim sem dada se omusika da ho na gete wo ma me no akoye kadan ya kire se yebetua ne ne yebetua ne chena yebetua ne ne yebetua ne chena mo amofon so ahodo no timi support Facebook live no sa wo ba na bo hwe Dr. Edu Anane Antwi ebra woni nsentwofo edi nkomo no a no kura nyame anim nie wutimi hunu se asam no edika na editie anamontuo bi so editu e wo sa asam no ho pa na ne de ma eye nwa amanfo nwa kakra ene se sade ensu bransam asane agu e wo enkramantam no mu no nanso mpanifo yi ye maamenom ene ye papafo yi o ma nte antena o debi o mu gina nsuo mu saa na o mu hu po che na wo de tawaso yi na tie Dr. Edu Anane Antwi. This 30 that has been cleared, it wasn't paid to one person. Every one of these pensioners has his bond, his coupon coming up for payment at one point in time. My brother's one has been paid. Mine is coming up today. Need my money, I haven't been paid. So you don't say because your brother's has been paid 2 months ago. And people should understand the bond market, government bond market, every week if government issue the bonds, then every week there will be a coupon due. That coupon due will not be due to people who were paid their coupon last week. Everybody buys his independently. So that is outstanding. It is outstanding for people who are yet to receive any coupon since the DDEP started. People have received yes 2 months ago. That was when the 2 arrears they have received yes. So the people now have to receive somebody. This is the first time because 6 months. The first time he is or she is going to have his coupon. You think that you have paid 30, so the rest of the 6 delay, you don't understand the market. Yes, even people whose coupon are not due yet, they must press home this so that government will stop. So that by the time their coupon is due, it will not be here, it will be paid properly. So wherever you look at, it is not, and when somebody says, oh, there's 6, why about government pay you 3, then later on paid, it is not to be paid to one person. For you to say government owe me 6, so if he pays me 3, that's okay. The 6 is due to different people. Someone is the first one, someone is the second one, someone is the last one. Whom do you say that person for government should pay 3 and leave the 3? So it is not like that. It is due to different investors. Everyone, we all didn't buy our bonds the same day. Everybody bought his or her bond separately, independently. So there is even one coupon in arrears. There are pensioners who are affected by that one coupon in arrears. And if, for example, you have fought to get your brother whose one was due last month to be paid, you should also still fight for the person whose one is yet. You couldn't do that. And you think that, oh, I have received my coupon. So there are people who have received their coupons. Convener edema ya maame no ene ya papa nom ya omoji omusika ewo aban hoyi eye Dr. Edu Anane Antwi na mo hwe Facebook live no so no mo hunu se ensuo to na nso so woginam ena se wo ye obi a se wo hwa ade din pa wo de gine wani din na hwe papa nanim wutimu se ade a enya mfiri papa no eni ase maye nko ano eye nisuo hwese na nisi aworo aba ne se de emfifire sane hwene so ne ade na se de nsuo si agu na pampamu no a enipa hia moa pa na nso so ye ka ena ya kan sen ye kwa yanimu ewo ensam fofrom adese ye nam sunwane ene kumase kwantempo no so de obi ateka mu ona ne buafu ne botimi fu sayi a na chese so onya abamu pani bi ohwe ya obebu da ni so amade aye no afiri se ekwan nya na empanifo de ntro ene nada ekwan no yebeye o monto aba ne mayen yebeye monto ye idru hasai monto ye so ne yenye omode saa na wohwe Facebook live no anwumere yi a ba bia ye ka ho asem nye se bia sabi ayafom kwanye o eye sunwane ene kumase kwantempo no so ena engura akamu aka no ena ka no na musa ya ekro na asankafo no buafu ekasa afiri se sabi sade ka ones no asi ha wo mo na wo ya adwuma kakra wo benya no na wo de kofitam kakra wo benya na wo de kofitam wusi kwa no so a se ye ba bia wo kɔ na wo nduri wonam he ne wakoka empanifo adede wo mo adede ma ama kɔbadie entimi nkɔ sabere ye nsu ato a ye kasa ye kyerɛ obi ka afe ne se ɛsɛ kwan bi nkyɛn ɛwɔ sunwane ene kumase kwantempɔn yi so a na ɛsɛ atenten yi bi no ye atrɛ sɛ ama accident asi kwan no so no amanfo bu afu kura kyɛn ne nyinaa na wo sɛ obi afa ne bag ɛbɔ na kyiri
ani ade a ahoho a ebe wo man mu wo mo bag bobɔ wo mo achi bi nuani kura wo mo emorofo ahodo edi mo ni ade no a wo de tie asankafo no Issa machine kura obepia ade no kura ma ye kura no ye ni machine o de be ye na o man na team no fa so be na e wo so asa ni mpanyimfo ni leaders wo bia wo man nim Tembia na ye ho kire ya sa kwazo mbe ya ma so eno so say politics eno so say politics ka ide da tiro bi APP awu a wo munye na we kwasa sam se APP awu a area ha wo munye na happy do esa hwihwa no na chichiro bebi no ma baba be na mo ma tena mpanyimfo enye ya nko munye mpanyimfo bebe do election time no ma be gina so bi to mo kwa no so na say asa kuni pati turu bia asa na kwano ya be ye kwano we nyina na sanyansa we nyina jimi na sanyansa mfa so bia ni so de ye we nyina mfa so bia ni so obia timi adum ya de aboa beguo machine kura na ye benya machine kura de ye flay we awesi ye flay we awesi we flay adai until say yes anya dembio yes I dem be agwada mebuo say anya machine sa 1 month kura na e kwan be suo sa akufa do pia won firi akramra me ina ntifi to hold ha na dress e ba more than 2 hours fini yoko ada ebientia ha o ma block so my tipa tracks no e bia mu na to left ba ko so mu na to right and our mama can so say o ma anya mama so ankwa o ma ka nkoto anu so mesine nko na yaka manu dia say kra senior ye ne tie e bia say so mo hwa ma me kwan we a emwa kra jodi fo bebre di body na de ka body ni na be say be bre asiri on hwa no mo ye kwan we se na be ya jodi fe de be we me ruler on leading to kuma senior de o mo ma so be sen ko sunya na de on sia enyoma nyina e say nti be say mo no be bia mo duru ha o mo say o mo nya problems be pray e wo san area ha tem say no atiti me ho no ma na me de ba ko frɛ say me ka be to ha tendo ami be gina ho ma me hu sana sen ne ko no e kwani na block ti me ka cho mo say ye wia ye be hwe kwan e be fa so a e say ye kwan no abusia ayasam mo a mo hwe bi e wo Facebook live no so no sa wo hwe se nipa na wo ye interview na wode camera na to emrofo na o mayi o mo bag bo o ma chine ne ma ne kura mo a na o mo sere ye se ya o mo sere se ya twetwetwetwe broni ne na ho ko na te China na ho ko wa ba describe ne sen ayade sa nim guase papa na Ghana na ye timu to mra bi a na akoye bibi e wo ho ma me nkoma nim wo ensam fofrom Achiamehine ya wo Ghana emmarasebedwamu Right Honorable Aban Sumana Kingsford Babin ena kasai na asam no tietia ne nyina kyerɛ sɛ yanyerenom yambamba ena afenso ye maamenom sɛ bosomi duru a ɛya na otu kwan na bosomi no duru na sɛ otu kwan saa no a ticket ya na wɔde tu kwan no sɛ kɔbasa bi a ɛtoɔ ɛbɛda so saa no a ya na ha dwen papa etimi kura mo bi anim guase ɛwɔ badwam ɛne adea na no ɛna mpanifo ebusa sɛ enti daban pa na Ghana yɛbɛgya saa nim guase sam no bɛgya saa hwehwe anim bɛgya saa niyɛ no akyɛ sɛ esi ma ho kwan sɛ ɔbaa bia ntimi ntu kwan bosomie no ɛyɛ adeɛ sɛ ha dwen papa enti yɛde toɔ ɛto nneɛma nyinaa so ama tikita yɛ mmaa ɛde tu kwan bosomi bia so no yɛde toɔ ɛbɛto so anaa na kyerɛ sɛ akwaya asɛm a emrase bedwa fi ho no emu akyɛ sɛ tu na ɛyɛ bibi wɔn ne wɔkra ɛde ba ɛne wɔn ne wɔyɛ bi ɛwɔ man mu no wo bia bu afu kyerɛ sɛ ɛtoɔ ne ade a ɛde da nneɛma no so no ɛmoa na akwaya adwadie ne ho nsɛm ne yɛbusa yɛwura Joseph Obeng wo na woyɛ guta president ne yɛbusa sɛ papa sɛ sɛi paa no sɛdeɛ nsɛm no si kɔ ɛwɔ mrase bedwa mu no ɛtoɔ no ɛku yɛ nnua mmaa no mu o doctor yɛka ne sɛn me cry say them afa me ho adwen say so man tete so a enche bia me benyem cause pad ne ton e discount kasa onyem de a ende on 20 na adonye na on tete ne ma so mai yesre na any free so go say until any time you war self sufficiency no so because young panish Ghanaians before say local industries etime tumpong no matime produce that's I'm tell you
because also party in Komuya a health matter and a hygienic matter. And it is adia ebetumi aboa nipa mpom den na yeni ne dodo na wokɔhwɛ sɛ sɛbe wɔn maduro mu mfie so na wɔn ebasati bu wɔn nsa na wɔn nyɛ adwuma nso na wɔn ntumi ntɔ paadi bia na ahomte wɔtumi sɛ bia wobi wɔ kora na sɛbio preduasa ne ntomago kora na wɔkɔfa ɛde akɔ ne ho wɔn no deɛ ɛyɛ health issue nti ne yɛmfa saa de wei ma ho na sɛ yɛbɛtumi ayi toɔ no afiri so a yɛyi toɔ no afiri so a yɛnyi mfiri so na ɛma wɔn a wɔn ni sika wɔn bɛ mmaburo no adodoɔ na mmaa no wɔn nso atumi anya bi de asiesie wɔn ho ɛno nti adeɛ a AGR4 ka no no kura wɔn ne sɛ AGR4 wɔn raw materials no dodoɔ na ebi wɔn no kura yɛ zero rated o ebi wɔn ma ya na tuo bi anhyɛ da ɛna so sa wɔn sɛ wɔn yɛ sɛ yɛ wɔn nneɛma boarding because of the benchmark values na yɛtete so no sɛ wɔte sa nkɔmɔ no me te pa dɔ aban eyi benchmark no efiri hɔ deɛ wɔn nneɛma bɛyɛ fo ama wɔn atumi atɔn wɔn nneɛma wɔ Ghana wɔn ti eyi benchmark no afei kura na wɔn nneɛma boɔ kura asa yɛ de akyɛn imported ones no. Eye Guta President Dr. Joseph Openg na enu achi ana yebusa ne se AGI empanifo nso so erezi concept na no dog what ya na da bia no mo yi go post foforo de akɔhye so because you know I don't know ni ye catch on say ni sani ema no na ɛsɛ wɔn ni aban kan na yɛhwɛ sɛ subsidies bi ne yɛde bɛbɔ wɔn sɛ ɛkwanya bi a wɔ hɔ no ma factors of production na ankasa no ebetumi akɔ fam a nti yɛka ho asɛm sɛ nsuo bɔ utilities ne water electricity ne fuel ɛne saa nneɛma no ɛne ebi a some operational cost bi a ɛma mo nneɛma bɔ yɛ den kyɛn ebi amanane no ɛno na ɛsɛ nkɔmɔ ka ho asɛm. So no kasa no kra no kasa bia your factories be ebia edu ewo krom ya sa factories do no wo mo no ba no edoso pa betimi aso ye na yensa so na de ntina sa factories no etimi produce bebre a ebeso ye na yensa so na bia wo kote so amafofo abadia na senka bia nkwo wo point me pata wo ti ase ma to ase pa ose factories na wo Ghana ne bebre na enam sa competition e fra broche banti no wo produce at half capacity wo Ghana ha na wo produce ni quality good na edoso se ebeso Ghana for nsa so a ye adwadifo no ye nkwa broche kura ne asa kofa bi aba o na epempi no we say your family be demand and supply. It is woman Indian woman you know a quatry so we production na wa na quatry a wo sa mane ma bo akosro ene ya etwagu ye Dr. Joseph Openg on ye Guta President afei sansensem no mu ano na ye frɛ ye nuaba akua nyako abro no ma sɛ akua pada hodro ya mu yuso no wo de wonni mu pa de nonom ne de nonom de tre de entre de susunya ne de obia epepa de akua nyako na yebusa no ɛwɔ Sompa 98.9 hwehwanim ne sɛ ya no ohuri si fam asa agwagwa so to a wache bi wanim hɔ ɛna wo kyerɛkyerɛ ma no wo pepa da to akwa ha wo pepa da to akwa ha ana akua nyako ebusa sɛ sɛsɛi no pa no ba bi a yaduro ne yɛde pad ɛna ɛtoɔ ɛda so no Ghana ma mu hu no sɛn ɔmo ne kasa ya ɛna wɔsa ebusa wɔn sɛ sɛsɛi no achiamehene right honorable Alban Sumana Kingsford Babin ɛna asɔre ama mayi a wɔkoma mayi o mu hu no sɛn ma ne sɛ ye Babin ye ne fans si amode ma Babin ɛwɔ sunya no ɛnya sam keto akora na yɛntie nsɛm a ɔmo ne ba yɛ nuaba akua nyako abro no ma me kra say dem afa me ho adwen sɛ ɔman tete so a enche bia me benyem cause pad ne ton discount kasa onyem de a ende on 20 na na adonye na ontete ne ma so mai yesre na ne boa edin ebetimi abasamant no beto be 2 na chikwa nyame anya adoma ensan so eno so sa no be 50 cedis na se me ye adwuma na etua me ka e bia 250 a na me koto enu na beji 50 a na adwuma na me ye me koya na me bai ansa na ada bills cross ya be ka ho ntim omonye na omonte so o sha enye
omo nya omo menses nyina na ye omo ye monthly work anaso omo ye ejuma enkran ketua wom 12 years ne 13 years enti saa kra no set month bia no we nya saa 20 cedis na say 25 cedis na nkwa nkoto a then obekọ akoye so obekọ street na bi oni obi akọ akoye bibi ne wanya sika no ebi kwampa na enye se bi ko street ne kra na ebi ade bi obefo de beka ne ho a ode bekata ne ho set ode bechi moja ne no so betimi akọ infections. Hard to top hard as 25 no one again the parliament of the akọ eye pa na I do cry about for back no cry and so the top hard you back 20 cedis and I think 22 so we are there for just some back or some of the parliament. Ene ya etwagu ye ye nuama ye yerenom ene ye maamenom a owo sunwane na sunwane ye tax ene ye part experts akua nyako abronoma wana onwene nsam ni maame nimse menya asempe na ye kwaya nim wo ensam foforo mu yadasoa ewo bono mantam no emu atraye hwese apomuden betimi agina ne naso no wodi na nudwumadie bi esi ho no mu a wo hwe na watretre won kwaba mu ahwe kwampa sakoba se bi akolela yare yi etu atese obetuma hwe no ho kwampa obetumi ade afaso dwumadie no ase no ana empanifo bi ya ebase na omunyina etretre mu se ampa yare ba ko ha ganafo adwen papa aye sabi ayemtuo yade a ade ba ko ayemtuo epepa ne se nsuo amuna na ajanan bia ani wufie ene obaburu yafuru sesi a obia mo twene ema na soso na oyafuru ena eburu twene ma wo na osa nyame amwa wo a wase obi nchanse dan kekere ne proti bag huri ni sayi a ti huru fam ni ade sayi a na akoye ensam foforo bebere na no ena Dr. Kwasi ya owo sunwane woni empanifo edin komo na yenuanom Sompa 98.9 wo ho entinsam pi ena oyere ya ode ma na yen fie be mienu na miensa koi yade ahodo a esan aba ewiase ne yeman mu meka yade a esan a ye ka covid-19 na chi no yade bi chi se mes eno so yehu bi yellow fever ba lassa fever aba mpox aba we nyina che se bibia no yade a ye dwen eni so kora no ebetimi aba yeman mu a se yehu anso ano ntemo a ebesan nipa bebre ama mpo kora no ebinim kora no ahwere omo kwa ewo sa yadia esane abesi emam intina ye exercise na butaye esi ye ni so sepesi ehu sede ya pomudin aso ye ne ya pomudin dwumadi a ewo bunu mam no sede esitie se yadia surunku bi a ye yadia esane yadia ekunipa esi bunu mam a ye betimi ahu sa yadia entem ama ya aso ano entem ansana yadia na atre ewo oman mu anaye bunu mam enu ni gimadie pote a eda eni so ntia assimilation exercise any hwehwemu a ye no kire se bebi wo ha yedwumadi a yedi a se betimi edi ehu yade esane no eye na mo yesene hu se esinto bebre so ewo yedwumadi num a eno no sa simulation exercise adanadi a eno no ye bekoi yakwa akotena se na yedi sa sinton ho adwuma se de be ya mpo se yade bi a esane esi eyemamu a ye betimi ehu ne ntem na yetimi aso ano entem ansana yade na atre akunipa bebre we Dr. Kwasi wono na okọ bono mantam ha se no a trese yenhwe se amansan apomudin betimi agya na so no pani kwankyerefo abadi akire eno no afa yenko ahafo mantam no mu Honorable George Abuache obono mrane na Sompa hene na ye ahafo mantam no soafo na woni ye nua bema na Kwame Agema wo pambo edi enkomo ewo ahafo mantam no emu me nyina akire sa sabi ewiase ye ba ye obi wo hono mu a wanko school anko akiri na wanko school anko akiri no nkire sa sabi ekronto yare ne bibia enye yie obi wo ha classroom dem krase obetwa classroom dem bia no wo kwa afuom anase bia wo kwadwo so na egu ba bi no hu se school dan si ho teacher ni nyina nanim nkire na de da eno so school ano sa nipa no yetimi nya mfaso edi free no so se wo man na wodi atodwa na wo kyerkyere mu se ebraso se emaburu ani ade no ye makwan mo mutimi ya adwuma do besua carpenter adwuma yi bi do besi dan ye de taas ahodo tuatua ba bi ye pam niema
nye kobra masisi batoms bia ni oh ma wie me to ma woni ade bia ni nye saa ade no kura ade se ebetumi aboa ama oman bia na ni bekọ saa ne ma no ho no atimi ahwa aboa ama bibia so atimi akoso wode saa asem so nyina atu dwabra na mabunu be se ahanu ani akire ya ewo City South abaton pesare so hafomantam no mu na wo ye ade fefe ede ama wo mu nam nimon so na me saka 1 million Ghana cedis ama ade adwumadie nti assembly bia sponsor nipa 200 nti yedi kai aye ba ko Sonafo South we na tosu mienu City South ni nyina ye yadwuna ya fa se ebeboa ama emrante de maba na yadwumaye human resource development ne ade a ade adu sisi a nti kwa bia be fa so ebeboa ama emrante de maba no nya kwan anko school anu akiri no obeso benya bibia ye nom sa akoma no na eguso a ye mesere wo mo se emebia no se wo pa adwumaye a so pe adwuma betimi di wakọ wadim yie na adwuma obeye bedu me bi na adwuma na asa bedu saare bia na waye akokra ana so waye abrewa edu ha utimi bibia so ntibesere wo se saa adwuma sei no ana beboa saa adwuma se wo na se opon ho a ise owo ntibesere wo se saa ne ma wo ye member 15 16 17 years for no omo form ho hiem for regional minister Yewura Georgia Abuache na Sompa hene ena yete ne nkadwumade no ase na City South DC ana Robert Jomo Mensa na wono so ho ana wo kire ema no se sabi enya fried rice nti na be ma bi de wakoforo mpa enafie no wakobu usisi agum be wi akire wadu 21st clinic na wakoje sciatica yade emwa anwumira meka se kwabana ne te ba bi wi a wachetere si na no wo de kopra obi ba ya wanya mfinsia dunum enu dunsia enkoda de bi nso ho no mu a omo se agya ikọ no agyaja o ma de bi ade omo sa de kese enko a na omo pe maya ne bi wo ho no mu ade a wo kire ade ketewa o wo pebula matata bumbari na ne wo ba se ya na wo kire se wo ye wo ba na sabio enema ho maame ansoa na wo ye wo adwen se wo beso a ene esewa 21st clinic ne de ba beje sciatica aduro enti wo de yire wo ho na monwim a manfo so amo ye tafrima no bombs coverage no ni ade no emmoa mo na afutuo no nie Honorable Regional Minister Georgia Abuache ne niso ade hu a ohun so obeboa emabunu nwumadie na onam so nya sika kakra na ode toto ne mabiti se sewing machine e de pam ade hairdressers dryer apart from that ode bibiti se mason for nema carpenter for nema enema ne doso e ya ye de ma beneficiaries be se 200 enenko a eto adwumadi a ye boa wo mu ani titru wo ma wo ba ko wo mu mantimi anko ese e ya aban hyehye ya wo ye chebie ne hono omo fete hane baby a omo benya kwai to edwumadi a regional minister abebia no betoa so emfie mienu emfie miensa ekopem se nipo peso omo so adwuma no omo nyina ase atu obi obe na adwene so okoton ne de na nyase ekode ne ma no ye tinna yensa mfa ne nko police station na ensure prosecution na msa me boss o ma me order no se de city bi se me di so we DC ya wo City South wo ahafomantam no mu Honorable Robert Jomo Mensa ana yete yenka no na enu achi yen yerenom yen pranom ana afensu ye maame nom ye papa nom ene ye nua maamo ne ade ne so ye wonya saa chefa yi bi no yentie wo moy Minya sewing machine, many Japan, some machine. Me will school a chair, Nancy Sika, Mamma and Papa didn't be to a Juma Muntina Minabi. Nay, me boat I send me Pama dear, so Sika didn't to Naminabi and net 10 penny for, and our Mamma Nabia, a young midday year, Mendormasi. Metina VHA, pa, vi say, Namini machine, I'm the best Juma, Nancy Yanko Pardon, a buy moon penny for no, a share boss or mobile machines, or moody machines number. Many me quackus. Na mesua adwuma no nso yi pa me school so ache na me pe machine me de beye adwuma bas menya bi me ba hwediem me ban na ban for bay machine de beye machine so nya de se kwa koso e besua adwuma no pe yi we ye nuanom bia dwumadie yi ene ade fefe a ekọ ede ma wo mo no wo ne ye nua ba na kwa me agema wo pambo eche ya wono soso ede bi ema ne yen ye ka wo se anwumra no nsia brem kase no ne Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 Akua nyakon sanitary pad expert omuso ekura musa na okọ bron apo ye famu ni ade a na kire se enya samketo akra Sompa 90.7 ya ye nyina ye kura mu na ya mra kumase abusuafo enamfonom ene adehye a wonim ye nua ba ma adwo ade ene
esun ene deɛn kyerɛ sɛ saa bere ya meka sɛ sɛ wo ba kumase na wo pɛ ba bia nipa dɔm agye twi agye trada na wo sun ede kɔ a na kyerɛ sɛ eye nua ba maadwoa ya wonya mfinsia aduonu ansia mo ba kai na mo asɛn nso a ye nua ba ya wonya mfie aduonu ansia Victoria Dapado na frɛ no maadwoa yi ne mpena ya wɔyɛ Inspector Ahmed Tumasi epo bosom da na toso aduonu ana obɔ ne tuo ekunu ɛwɔ adum ya kyerɛ sɛ ne fie ne nkyɛn hɔ pɛɛ na enkonkoma brɛbrɛ mpani sɛ wɔdo a wɔde bɛba efunu bɛda na nkwa amara mu efunu ɛfɛsɛ den nyade a ɛbɛka bɔma so nyame yɛ adomu a wɔkyena da ɛna yɛnua ba no yɛde ne bɛkɔ na daka mena mu na abusuafo no su ɔmo ɔmo firi amanɔne ɔmo firi kumase ɔmo firi nkamantam kamia kwakɔyɛ sɛ obi kura wɔkye sɛ wɔte maadwoa wuo no sɛde kwan maadwoa fa so wuyɛ no na wɔsu bi kura no bi wɔ kura no wɔni maadwoa kura so se sɛde nsɛmtwerɛfo mo sia ka asɛm deɛ mɛba na mobɛhwɛ abaya n'anim paa na esu ne deɛ ɔmo su sɛyia na ne maame nyaako ɛbra wɔne sompa kaseɛ edi nkɔ no kyerɛ sɛ wɔsrada sɛ wɔkyena no adwobrɛ yɛnim sɛ ɛya yɛnim sɛ bufu hyew wom yɛnim sɛ maburu no di yawo yɛnim sɛ wɔsu ne awerɛhoɔ abeseno brisi ne kɔbere na di pɛfradeɛ nanso so ɔmo srɛ ɛna afei so bia mu nso ɔmo srɛ abambɔfoɔ no sɛ ɔmo deɛ ɔmo ni asɛm bi aka na ɔmo gyae bibia deɛ ma abambɔfoɔ no na mbom no sɛ kɔba sɛ bia tantia bi kosi baabi deɛ ne bɛha adwene bie paa mo srɛ abambɔfoɔ no sɛ adeɛ no ɛnkɔ smooth na ɛnyɛ pɛpɛpɛpɛpɛ yɛntie abusuafoɔ no bi Nipacho yeye no adum ya adjustment construction wonu me ho ane yeye no eya de srede enam de betu wo manim se me sre wo mo me po mo chew eya omunya komato ye mu omunya botre pa me nkura ma adu achi kura sundwem me po mo chew ye ni police ni bia ni asem police ni bia ni asem police fo asem ba e police fo ni yajeje mu omudi echi saa abepe me ne dua ya me ne wo kase ti police fo de yi wo mu free ma enyeyi ti misradofo ene ejamfo omunya abotre eye police ni ene ye enye police fo ene ye wei eye maame nyako yenua ba maadwoa ana yete ne nkan abusua se bia fe na waka ye ho a maadwoa ye ka no ho asem no se wunimu no a oba Facebook live no so no a odoma nkoma nyankopon boss no na oba asase no ampa se wo ye oba a wutimi nam saa no akohia wo yonko ba na watwe wani asa akohwe ne se enti we nso nete a ye de ball me ni bia na ye de ball no ana se wono nete ne de ekotu firi half me hame efisa half me hame de kama pa na che se enya asam ketoa ana animu akire abasa abetre na hips hwɛ oba srɛ pa na oba niwa enwi sɛ burom fe ya bonu tu akunu saa no a na kyerɛ sɛ ɛyɛ asɛfem sɛm na Kofi Asante ya wɔyɛ assembly member ɛwɔ hɔ no wɔ sɛ mewura ho yɛntie Kofi Asante do adi ato ani purpose say bi isu create am and I say come do to and see and say pass am ni ready anything you know make you come because police ni ba ko ne kokum maadwoa and I know so just say police for nyina etadum for ana you know mo asem any police ni asem do say police ya ma bia no wo ma ya mayen so mi akoma court hukum ni for Ghana de mra che so se de yo no na pepe no me be no the police ni bia ni to me say o de bibi sie ana o de bibi say bi me say me mabunu no ne me mantie ni nyina say ye nye din ni nya abotre said the police for me arrechemu court me arrechemu ai ji Ghana mredi no pepe ye no ye benya it we ka che you for bia kana akoma to nem ye pepe obi abe basabasa ekina e wo yi na se ye no maka say sie na me say so ha ti opayinu buta me a ye ne youth aka no no ye je say to so no ye na koye mrantie ni ketesi ye ndie we say ni tie for that rewa aba no bi mo afọ na ni tie be soloku kolobas ni nyina ye nsi obi akwan so na any day Friday ye candle night anajo 7 to TDB baby abo ma adwo to na nanumre adumfo nyina ene adumfo nyina ye kotra aso candle we assembly member ya wo empotam ho baby a yenua ba maadwoa enya ne baby ekoye no
Honorable Kofi Asante yesre Awurade se wonfa ne kra ensie yie emfa emayen yenko atwema nwabiaja south abaton pesua no so wo Asante mantamu marasema dwane de ma adesia ye wonpotam honum eye Honorable Emmanuel Ajay Ahwere ene se ebra na wo ko school no se na wo nimrika tu a ene bra Facebook live na ebe hade yi mobaka na mo asa ne nso a adesia ye wo empotam ho ebua kwa sepase ene ne mpotamu ya trese na anu adansu bransam esane gu ya enam se eniema bi enkoyie efa nsamso bi so no ntino ya trese enso ade obi a wotwa loto ekoye a akoye asefem sem mpotam ho yie pa no na boys ne bua fu na boys na giga rob na eno na sanyame amfa fie a enka wonabo Emmanuel Ajay Ahwere yi enka sabre ye kasai ebi anka tenteben enka bi anka mekenkan ene sei ebra abrantie no efiri musa no ena Honorable Emmanuel Ajay Ahwere ye se wo bampotam ho na obema omo yakọ duema ye nue saden kafra ene ye mon saden sam e de ama wo mo se hwan ne boys na mane o sade be asem o sade be asem o bi kura man se kan ni ade o atwe omo ti se Honorable Ajay Ahwere wombra no munya ne kwan kura preko munya ne kwan preko na ba election kura maso munya ne kwan preko they say ba election ko na mampunti obadia wombra no munya ne kwan preko fi se ote ho no wo hu ade bia wo ye no ho enti so manya ne kwan a obeche wasasi so enti on person munya ne kwan tam se bo ya ba election betimi abaso na mpunti mapa eti mo fa ne tampa ade afira na yete sase won ye se da bi wiase ye ba ye yi obi wo ho a wo mpe wasem ebi kwa no wo ne wo twe dada enti basa no a na wose ye ma wo kwan na wo so tumi cheche mu de si ye ane ye ne Honorable Emmanuel Ajay Ahwere edi enkomo ane wose well ade na de edi kana wo de ye ntie sa de na wo si kasa kire nsam trofo isa no kre isa si da bi nam sebi abambo in fact bambo for divisional commander oneni emantie na mpe for no ho nti bi isa si mem se sanka omuni ho dia enya nka bi anka Ghana onye nti asempa no ano ba do mo bon ho ban ba bi asempa bi ma ko fo be ka esa ko sida fo ni ho police fo na asuya fo ni police fo na ye tie ni se me die ne fa ba bi no me ka se do mo ye no omudi ye me ka se me justify on lawless na so me ka do mo ye ba ye se bu show bi na ba ye am se ho adia ti ama ni pegu na je me ti e du bisa ko tu mu wi na esta na man for action I say ebufunu na woso ade man basa na me ya je good news ne bibia nya me bom ho by my position bom ho bibia si wei eyamra sebedwane de ma de se ya ewo atwema ngwa biaja south abaton pesua no so wo Asante mantamu Honorable Emmanuel Ajay Ahwere na yete ne nkan se de boys ne mpa yo mo boa ne se by election mra so nti wo ya mpi no anyere wotam no wanya adwuma de a ene by election na beba so nti over to you Honorable Emmanuel Ajay Ahwere afeja nkwa nkramantam no moy se de wonam wana usuro ana wo bia nso enamo a se kura no oba ntimi nkwa ne mpena ho obi akadem ti mema ne afa ho adwen se yenso yebekọ Salome saa de wo munie adesia ya wo enkramantam ablekuma ho adwiri wo papa enu adayoro ho sem osi ye ene se ebra na ka eko na di sika na eko police ni ya efe ne se Calistus Amoa wo tika mu se akronfo afom ho adwene ya tere se wo adani tuo adiagu police ni so a grabu cheche ya papa ya wuo boni tuo pom se ya okuna to atwene ya na enu na abusuafo no etere se na sesei no ka wo kwafo no wontimi hu se ade na timu se ka na wo kro no se de na timu na tesa akoya yero ho sampa na ebra na yehwe movie pa no se wo hwe Van Damme wo films ni bi na yehwe no a what bu budambali se ya wuro fa so come over pom se ya ena da Facebook live no so no a wonya bi hwe no kofo bi amani huhu ye bono ye mfin sei tan ku police ni na to atene kwa
na abusuafo no kyerɛ sɛ akorɔmfo no baayɛ no ɛbɛ na ɔmo de sika freestar oil fuel station no na ɔmo de kɔ no hɔ na akorɔmfo no epie hɔ nti bo a mo hwɛ wɔ Facebook live no so no ɛna me ma ho commentary a mo bɛhwɛ bie no ɛbere a kaa no ɛbɛwura hɔ saa no asɛ wɔwura filling station na ɛmaa na ɛwɔ hɔ no a ɔmo ka kyerɛ sɛ wopɛ diesel anaasɛ wopɛ petrol sɛ o ɛne ɛbra w'anim kakra nti kaa no kɔɔ n'anim kakra hu ya no sɛ aberanteɛ bi di moto abɛgyina anim na baako nso moto no nso firi n'akyiri na no nipa mmienu na ɛte soɔ ɛna de ogyina anim wɔ no ɛda ne tuo no baa kaa no so straight AK-47 tuo wɔde baa kaa no ho a na wɔbɔ polisi no tuo pom bɔ ne tuo ku no hɔ nom a na ɔmo kyerɛ sɛ AK-47 moba no what ɛna sɛ ɔmo de buru mu sɛ yɛ kyerɛ sɛ ɔmo ku no ato atwene na polisi ni kura yi ɛsɛ ɔba adwuma no mu nkyɛn kura o ne ho fɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛ kalesa samoa ne ho fɛfɛfɛfɛfɛfɛ na ɛsɛ no pare kɔ ne yere di nkɔmɔ akɔ aba ne adeɛ o ɛne sɛ wei akɔsi na no na Sompa kaseɛ na yɛpɛ sɛ yɛte asɛm no yie na yɛkɔ fam hɔ na yɛbrɛ yɛ asɔ sɛ yɛtie mpaebɔ no na yɛkɔ fam ne Gan West MC Clement Wilkinson ɛne ebusa sɛ ɔfa Wilkinson na sɛsɛi no ɛdeɛ paa na ɛkɔ so no si bo ɛhene fa ne Sompa yɛs ɛne yɛ nkasa ne ma akatua pa yɛntie no kɔɔ n'anim a ɔsan ba n'akyi back enti ɔno driver ne deɛ ɔpaki ya na obi dɔn saa time no ne yɛ shoot police no nti tam a wɔde etuo no wura police ne side no na driver ne kɔ bɛyɛ yɛsɛ sɛ yɛbi a yɛkɔyi 2000 ne yɛde atɔfo wɔ ne yɛde agu yɛ kaa mu ne yɛaka sika ama obi enti at the moment a yɛyɛ saa noma no yɛna de yɛfrɛfrɛ akɔmfo no wɔ bi sanka yɛde card ɛne tɔfo wɔ ɛne yɛde yɛ credit card anaa yɛ debit card ɛne yɛde tɔfo wɔ ɛne yɛde di dwa ne yɛde yɛ saa noma no a those big stations ne deɛ ɛsɛ ɔmo nya machines a yɛ okita wɔ card yɛ wobɛtumi de atɔfo wɔ ɛnɛ mobile phone yɛde card yɛ ma ne yɛyie ɛne yɛnɛ ne yɛntwɛmu wɔ baabi a de biara efi aka ɛkɔ Kumase ɛkɔ Tamale ne yɛsesɛ sika gu kaa mu na nipa te kaa no na kaa no koraa na akɔnya accident wɔ nsuo mu na sika na akɔgu nsuo mu na nkurɔfoɔ asesa Ghana is beyond that eti deɛ esi wɔ hɔ no deɛ ne tietia no polisi ni no ɔmɛku no nkurɔfoɔ no sese na ɔmɛdwane but sɛnea polisifoɔ ka no sɛnea tie bi a ɔmɛkye wɔn because na cameras ne yɛ adwuma nti wotumi hu ɔmo koraa obi nim wɔn a obi nim wɔn a ɔmbɛ Ghana yɛhu ne sɛ yɛ ahotɔ man ɛna yɛ safe country nti no yɛfa biribiara so easy ɛyɛ nwanwa sɛ obi a wote car front wo protect sika ne nipa because wo protect sika ne nipa wo bankfoɔ no a ɔmo gye sika no ɔmo staff ɛwɔ car no mu driver ni wɔ car no mu wo ankasa na ɔyɛ police no nso wɔ car no mu sika no nso ɛwɔ car no mu na wonhyɛ biribi a bɛtumi protect wo obi tutu at once because wohwɛ baabi a tuo no kaeɛ no anka wɔhyɛ ɛyi a anka ntimi nkɔ true wei ɛyɛ Gan West MC yɛwura Clement Wilkinson ɛna nɔpɛ wɔne ɔmahe ɔdubu akyi di nkɔmɔ a na asɛm yi ɔde mu nkyerɛmu yie ɛma no yɛnua bɛrima yɛ a wodi ne dwuma ɛwɔ Gyenyame radio ɛyɛ Francis Kwame Arthur nɛnɛ ɔmahunu ɔmani so adeɛ yie paa ɛwɔ German North mansini mu ɛwɔ Bono mantam no mu ahenni de nipa bɛduru akyire o Francis Madwoe na apɔm te sɛn Ewurade adaworo ma me ho yɛ fa na wo so ɛ Nyame adom ɛnɛ deɛ kyerɛ sɛ na mo hwɛ wɔ fam paa adedeɛ na si yɛ yo ɛne yɛ deɛ si yɛ ne sɛ bɛyɛ nna kakra nie Sompa ahensɛm abɛyɛ nsɛm bi a ne ka no ayɛ kana na asɛm no yɛpagyaayɛ ɛde kɔma otumfoɔ ɛwɔ asantema mu nti otumfoɔ na ɔhwɛ ɔka asɛm no nyinaa nti de biara no ɔmo kɔ asɛm no so na ɔmo atu ahyɛda ɔmo kɔ asɛm no so na ɔmo atu ahyɛda eyi na yɛte yɛ sɛ baabi eduru no ɔyɛ ɛndura ɛna ɔbɛbu asɛm no nti yɛkora nsɛntwerɛfoɔ yɛka sɛ wɔ mu nkwa deɛ wɔn bɛtu ahyɛda bi nua me kɔ studio ɛndura no bɛyɛ 6 o'clock nti me pɔn a me bɛgyina anim hɔ na mɛte sɛ wɔn mu ebu asɛm no na asɛm no mu bu ayɛ no akɔ benkum ne mu mankɔ nimfa nti ɛndura deɛ na emu ayɛ dii ekuro na tai dii yante mɔne biara
The pay a ball. No more tree. Hello. Tonka. Okay. And the pay a ball. No more trade the cobon kunya. And I yet see a fence a black band in the crew. So we won't wedding kunimno. Or what they dance police for a car, spending machine, Eddie will move cheap up with. And see, baby, I hear what to I hear one. A 1 hour a year or more moody for no, a bushing fee. No more catch on, say more fast and now far back. We move here or more. No more now winning. Another cool, they all of a sudden yet here and say, we won't wait the funny the Contiba, Eddie P. Abontre no more ba and I want so much take care ni we move go say na ti form no so mo de ntokwa ne hye so me nua na enye easy na no edre sa tab na manfo ebie store wa ye nya we bi no metade na manfo ahya ase etototo wo mu store mu no bi edwane because senior ntokwa city the station one so won ko tu kala nkwa wan hwe ya uhu niema ye no say obia epe fa na asemo wa ba ko e kan say nipa ba ko a sisi amno ka say e da fountain care a doctors and some more kan say wo mo ahwede ye wo betuma refer na basunya ne ene say wo de sekan etware na sekan ni wura wo de sekan etware na sekan ni wura ntom de sekan ne san fom no de bo oba to no de ko tware na afi de e wura emma we de sekan ne wo ne basa nimu no na muja ne nyine gu ni mu ankasa nti muja branch no okokaka no okutu hweye no wo mse wo ma no so edne call government e fence fountain care sincerely menua no oda ho a oje aya senti si akwa mapoe fi studio ntime be call akore senior situation kora esisi nti na de esi wo Sompa ha eno no Francis say ade kro no police fo ni mu ana police fo wo na bre ba ne san police fo ni edwane na asamba kwa esi en settlement kwa no ehya ase na police ni baako oyi ni phone se otwa all of a sudden na boy say that attack no ya je phone na tete na tade na police ni kiteto na sani etie no etu owo to kura wusuo se kan pa ekita wo mu ni konti ba no etu wo to baako mienu miensa na se abeba ne sa de aka ne ye wo nkwa ye babu weku intina de na akɔso Sompa de menua anu edre bet inhyiranka yankopɔn sɛ ankyɛ ntɔkwa ne nyina so ankyɛ ne ɛto ebrase intina ono ye bɔ mpaye sɛ ewumire yi ye de yaso toto fam sɛ problem bia enkusi na kyerɛ sɛ ɛfa baako sɛ ahenie no enduru wo mo so na baako adi nkunim ɛna wo mo adi nkunim no ɛgye wo mo ani akɔ de wadi nkuguo no hɔ no ɛna de asɛm no nyinaa aba no na de asɛm no nyinaa aba because ɛne da na wo mu bu asɛm no de wo mo di nkunim no ɛbɔ dance wo mo side hɔ obi ankɔ hɔ nti create problem but inna na wo mo ɛde wo te sɛ wo mo yɛ fruit no wo mo gi wo mo no ɛhɔ na ɛkɔfa nsunsuaso sei ɛde bae ahensam no acha na ɛba hɔ akyɛ akyɛ pa me kura me ba gye me bɛyɛ adwuma kura 10 years na me nkɔ me bɛto yɛ sesi antesi a wɔhene ɔmde asi so ɔde sɛn wo yɛ nsɛhini no anti afei na ɔmo twe asɛm no ano baako adi nkunim a wɔde wɔhene ne baba besi so nyɛ saa na deɛ tiɛ ne sɛ ɛbi bi a abɛsere ko ɔhene baako wuyɛ nti eyie n'ase no ina ebusua na sisi ale otumfoɔ sɛ wɔn mu nni akonya ne bi no wɔn eyie n'ase na wɔn pagya akora baako so ɔno na ɔyɛ hene na ɔno yɛ bi si akonya so na ada side nso ko pagya wɔn hene ɛwɔ bra na wɔn mu yɛ sɛ eyie na akyɛ paa nti wɔn yɛ amammerɛ de akora ne si so bɛt na wɔn ngye ne ntumu ɔnso ankyerɛ ehini biara nti na wɔn ngye ne ntumu sɛ ɔyɛ ɔhene nti wɔn wɔ hɔ a na ada side ne sɛ wɔn nananom no ada side no so sɛ ɛyɛ wɔn hene no nti wɔn nhyɛ da nyamambe biara mfa saa hene na yɛ kana asɛm bi nsi so na asɛm wɔ tumfoɔ nsɛm nti afei na ɔtumfoɔ ebu asɛm no a wakyɛm sɛ deɛ yɛn si so no wɔ abira na nipa no wawu no sɛ nipa no ɔmfata so obɛdi hene no bi. no
atuo ehyehyɛ amanfoɔ ho saa ɛne yɛwura dampare wɔ adwuma yo ei yo anwumere yi mekanfo deɛ ma wo sɛ bɔmmɔden ma wo nsanka aperitivo no bi ɛnɛ bi abɛbɔ frɛ ne match a wonya aperitivo no bi fa hyɛ mpanatifo woyɛ no watwene bɔkɔ what wona wokorɔ no na wanya 5G ni say my god my goodness na wanya mizo ni bi ɛyɛ din silent wona wokorɔ no adwuma no wasi frɛsɛsi na gb wey secret 0246 270 221 0246 270 221 wonya mizo 5G ɛne aperitivo ni bia na wona wokorɔ no mesra koko na ye yie sister na yini fa na wo de unsa wura de bia unsa he baabi ase de wuyi sika unso wunyi kapre koko na eku wo sister bra koko na hausa no de bia wa kwanya na kururu wo kwan wa sum se batimi de aye ama na yeye adan aye 3 Herbal Center wo sisi yade wo boni se dwie koko wo tura se kura na yem tim kura de ne se ne yem so kura se koko ayem tim ene sisi yade what 3 Herbal Center nsa no adwuma no na ya na yen kasa bebre wo Kolinak Danny Herbal Mr Herbal ni apedank 3 Herbal Center wunya bia bra me se wo de try wo de try 0546 107 107 0546 107 107 ana Universal Natural Clinic say yemusa wo say stroke ana wo de na stroke pa tie honam ya na waposo ahodo waye mmere na sciatica so sisi ni say hwe fa usire mu ho na hwe si fom ti pa wo na bua hwe say tim wawu honam ya say ya betu ase obu wa nenka se awise ya osibusa Isaac se no mpe benya nkwa se rade wa nanim no mpe hu akokwa sei ba obu wa hu na tuntu wa wu awie bra Universal Natural Clinic ana yeso so no ya heda ye selection ana ya yin emanu a omunim nipa kasa o ka hausa ye be yi ano kasa bia wuti bia ye nkodwojo ye krokro hello city hello Danny hello mommy hello daddy ni ya massage wo kama ya jawa duro ajiwa fi wo hawni amane mu a Universal Clinic some malaria no typhoid no hepatitis ne all same stomach problems ne dem and ye bone sedwie atosu S-line haya ya ye be bonsum a Universal Natural Clinic Universal Natural Clinic come and see something 0556 22 4102 0556 22 4102 na ya jewso anwumere yi won adawroma ana yasim kunwa ya den sam no ebrewo wote yanka Sompa 93.1 FM Sompa 90.7 Bron Epo FM and Sompa 98.9 omososo mu e wo sunwane ene ne mpotam ya da mase ensuo na gugu onti adwobre msrewo mo amoka anye no mo mfa nsi kwa no so makwachi go suro bia manfo pentema kofie wo mabre ka tu wisie no doso crow hard doso too much mo mpa ba bi mpake no mo amoka ye no mfa kwa no so boko na omunkoduru pragia fo no so ya mo nkwanchan kakra ne abobo ya no mano ya dia tam so fa sam ko no ha enye kura mo hwa na ka bo abenya mo nkwanchan na ka no mfa kwa num adai anwumere yamfa na asem owura asante ebo Benedict akosu asomu akuku Olivia Bogas of Mami Premier ne ani akosu ajewa akode Mami ya Grace na dem 2 TV ne so a kwabena mano dendende America sei eda mo nyina mo asame de asem panipa e frame na na kwabena kesse nyame ya dom o chena da foforo ye besan adi enhyemu bio same de so ame laboratory manager watenase enti ekoba asem panipa o me de braw yakra. This is Sompa 93.1 FM. This is Sompa 93.1 FM.